ma brapofo wa me what to say na me ando me ho ye adasefo no we mo ma metrase na ye mfiri asem ni nas eja trase yo o ne be ha munyi fom ni mfiri so and ne hunton SOMPA FM eja wadawroma ipacho minyanya udin de say ya frame kwasi afiri yo wo ba edwumade so aye wo bible ya wo Quran eni wo bodua e de na ape pe bible yo fansani fan page akosoro ne papa eya me akwasi afiri kura me sem bible sa sema me kan lukure turodo kontomponi wonya me boa me wada in courts eja free asem a ye ma me abrampofo aba ye wonso ensase sem no wode wasem ewo mu ne sen wada wodoma ma me de ewo mu ne se ma me ne de hye enti ada boat oto me de aka ma me e de ho wo de otoy o hane de ye nefu afie be mu ni mfa se fie ba aduoni ni eni mfa fie aduoni ni akire ni ewo wa wonsem me mo fa wala ya busia panye sabere wo gude okay sa wa de ye nefu eti ba mraka ka bi nka bi hye anu wano ato na nsafra me se memra na ye ni nkomo bi me kwa me ni nkomo kura me kwa ya wase ba bia asase wana eduru kuro enti e wase yetete na eja obi anya ne de na de wose wote ye nam so se asempa ene wose tam no bedura obemma so ate de mete ya na se wono afa sofia betete nsase ni nyina temti ya na mkobu sanse na de obeka ye ene de waye ebusia ne chefa won de waka kira me sa wode ama opanyi ba ko ye fe no ko dade nam se wa huru nyansa abaji asase afira busua ho esofu mienu ho ba dwumadi en wasan ba mana so abeka kire se memra mieni nkobo sama ba waka we nyina kire na adenti ne dru ye tete a ene de wode abusua ne de ekomu obi de okanmenti ase ka ya ye ntokwa nam se ne be kwa ko busa be ma no so de sika ma na ye panyini ko dwa de ko busa no se me de mini hine ye nyina so nsase na wo fa ko we die ni me ya da kwaji obi de ka me de ho enti de okene nyina e nkontompo sam me woka ile wo mo ana minu ya be ye nsa ne ye mfa ho adwene ye hu kwankora be enti no wo bebo ma me se wo de abeda mo na me so oba ya santo wa ya de we de minu me enta wa chi so wati me abedi se adwuma de ya asempa na ye nsa ne ye mra na je saja free wo so de no edafa kwa wa ma obi tazi kin kura me nya na me de pese ye hunu ni se so bi be han wasase ye so adwuma na se dru se ye tete a wono no be han ye ni tumi gina sa etete efa wo bra mo ye mo dia no munim ho hwe sa emre mo de kante sa na ni pese ye boye ne ete emre wo be han no mo ye nkrata bi eto so because ma me die wo se wo to ne tama timinim sa wo so de ne ye tama ni bi ado no ye ho de ye nton asase sa obi en ho de nyam se no nko na be project wo na chese edra no na chese ono no titi wura afọ akokodurufo chese ono ade ne tumi ne edi se adwuma ya ho no obi en ho a be project wo ho a asase no de nsase ne bo se woto na me sabe asante asa me de ya makwato anwo me eti wo so ya ma wo ba akokora 1000 kwa da bo twan fama watete ede wo hene de akwa akoma no afa wono so de wo pe ene se bia ne ohene na ama ne kwan so wontetew said wode ohene de akoma ni so ohene na ama ne kwan kwa na ohene nka se de odidi so no sabe fani de aka wo de ho sa ya de mra mu no obi a wo de odi na about na nka sa eja free mama about na de wa assembly ma wo mukro no mu ana wonya hwe wa community chairman wonya bibia ho no na de na so wa hye ne ho e de mra hye ne nsem o yesa ya ne wakasa unu wa bedru ha no pa yese wo akrata na ekura no na wo so odi bedi adanse enu enye lease ena enye yese akwese agreement paper e kire se wa beji asase wo me ho na no na ne ba ne nim se wade ba
enie ebeti ato mama na hunti wache ne papa ne de debat ye pese ye to eda nkra se ye tasem ye ntani pepe ya ma ne se wo pepa ne nyina ye sisa asem we nkonwa na wo pia ansaka ne chefa nye sa o man ne mra wo do anu ase emra wo man num wuti bi ko han wo pia sa ase se wo ye to adwuma ne ye tete na wo mfa wo pra wo munya ba akokora edie no edie no ti bi mpene nsem kora da papa wo so abobon sa da wo de wuti e so fu mama e bra betena konyo na mi ndago no so obia tie o wuti e da wasimu a wo kro no e da boate agreke kokode Church of Pentecost e de e jampa chodi di sei Let me kujade de nyase abusia pani. Susu jiji dama abusia pani wa jiji ade ndo. Ya wo babru ye wo kora ye obodu apede ehi. Babru de. Wutie ohinini adaso. Ansani fa page abusia pani ni. Eya me abusia pani kujade. Eya me abusia pani kujade. Kura me sem babru. Kura me sem babru. Sa asema meken. Asema meken. Nukure turodo. Nukure turodo. Kontomponi. Kontomponi. Onyame boa me. Onyame boa me. Abusia pani asemu ye kekafuna kekade madam pa wona wa abusia pani wo pa se na wo so wutire mu wada woroma adoroma asemu na se ne se efie aduonu enum ni na me maame mo na wo ye nan akosopokua akuyata nyanta na akuyensia ye wa asase da monkum ye kokoben school na chi ndiye hu ya nze maame akosopokua no ede asasi akoma wutie ohinini adaso abrampofo me maame abrampofo ne maame me ba cho ni nyina ano ya asasi a ebomu to ji obi ade okay ndi waje ya ne ya de no efiri ya maame akosupoku ha maame ense ne nyina anya den enka ho ena oteso ti ye mlante ne ye na tembia ye ko asasi no to ne kokko sa ye mpene ene ye maame no ede kekemu ndi ye maame na ode asasi ne maame no kemu no abusuan ka se wo mfiri asase ne so e ma ne kotwa adaka be sa abusuan ne chew e kotwa adaka be sie ma me akosubuku ya no eye edai daboti se wo de na ye maame enya siwi en wo ti asase ne se ja ifunda ka no koto ento de abeji asase na abeji asase no nti wo tra asase ne so azmfie aduonu enum ena wo ti so akenka wo dua no eye se de yewu no ene ye de koto sa abra so kurom ona ohini bia ni ho mfie aduonu no ekon nti asase ogie no bia ni ho ye krata ye dai e ma no ono a ena kwamere wa no ho ano ono akoye krata te se ndencha no wo de mere waso ma no kokurumuti no ono ade na sa tam no a wo ye se adwuma no a wo nam wen mo amo me mnante a ono eda na tumi aye nkrata de na mafie mu twetwe mere wafo nsa etintim so no na mo wen abusua panyini e ba cho sable no na me nya ade wi na maba ani musa ane na mesa wukodi wo a wo je so wo amentu wutu amentu ko pa abusua panya no ho ne ye friend adomako wono eka mu na me ye den me bai ani nyina no nya ade a wonim ho hwe na ne o matintim de se ne ono so nya danside ewu o sa emani pan na ade de ba akofo ntimi nya dai entimu ma won ntimi mfa ma won na maame abro anu so sa abre so no obi o ko mfie aduo wo twede edi enu nya ade a wo beton ade na ma na atoma asase kora so ye nton ye de hai ye sisu da akora no sebe ye nton na kora de mawa ade ani bubugu a wo hene san timi fe dai ejina asase nti atoma asase ye nton ye didi so ye ni di asiye nti wono wode ma wo gene banki ska ana so ye no wode amaw ti e da ba ye no ka kire me wan so wode be ya afu ya mpa wode ya nka afu ya no wote so nti ya de yi mu ana elda we ba na hu se me kwa asase no so na mu se elda tete asase no ana me de kwato kokoben di kuro ni panimfo na nan so wakam fie be nsia e kwa nso ya wodaje fie mu kura ti ahimfiafo ne frɛ na wo se wo ma esa asase mu ya anse gua wugusu ye de elda no se wo ma ampa wa ma eni elda watini moto mo hwe kuro no asase no ma hwe ya obeton asase na di pa me de ko sante ma fie e kokko sama na ko frɛ adaso eno mbusa yimi no nyina no asem ka asase obi anya dan enko so nti bra o mo hye date no ya o mo frɛ ma e ko gina ono mbusa ye se asase no ye be ka ho asem nti wa wo be di fo no won kwa asase no so ye dan e bi meti ase on so ti ase ti date ye de hye no be so no
ana asafo hene efre me me koy en wo se dade asem ato abre ne se na dawroma ho asase no ya asafo hene dia to mpese mu koyi asem ne ba asafo na wo mu ba beka na mo se mi hwe mu se wo hinka se minti min ka se ma twuma na wo me panan e ma ai koyi asem no e ba asafo ya betena asem no so e ma fa se office no ti se kase ahemfo no ba duasa e ma video da so ma me bo mi nkure nyina sa de American e kire ma me fo no e koy ofa so kwaje asase na abusua no e bonyo so e ma ahemfo ni nyina abusa am question nti tano so hina kra de o ka kire mu se abranti ni kwa sanke busa no question bibiri be sa but ye pa asem no kura hu nti no e na ma ye nyina ye hu se e busa no sa asem no nti o mu shede ohinini adas ya wo mu be san atena so na ye de yakasa ma ante hu hwi biem ti dan me wo hwa ana mo frɛ me sɛ me kan kyerɛ me sister mo sɛ ana mabusian sɛ sɔvie ba bisusi asase na me na asema ye ka ba kofo aboni nkuro ba ko mo ni nkuro ba ko mo ni nkuro e de ne ekosusu asase eh Ghana ti ma me frɛ me nua ba ne kwa adanchi ti akoti na edi akiri eko bi e mo ko fa asase na no ye ya asase so a woje ye no na aka akra bi na ekadu ntu sɔvie no ko fa asase no konom sɛ won na teso ntu won fa asase o teso nyina no ene wo fa asase a wagye afiri maame akoso yemanu ene maame kuya firi ye ho no ni nyina bom to fa asase ni nyina no ma so wi na fa no mo wie no mo so mo aka akra se 13 acres ene se ho ene eja ye nyina ye te ho no ti ma zan ti kuta no ja no me wa abonti mu ana ma fa mo kra me ko baabi ana chiame ba ko e fra ni chiame ayi bi oba se na se yemra na yebeche asase no na mse na yebeche asase ne sasai me mafa mu a me ko ba bi ntimi ma ana wose ho ma anti bibia bi wo mu se anwumere ana kokoben abusuapan ni ka kira me se asase do makoche na yese otumfo de yankono ono a chamfo de yankono e dade edumienu meme de e de o mama me na mama kokoben abusuapan ni no nsia ana me frɛ chiame de bis na asase yese makoche me a me de masase a me ka ho asɛm na eyi no yese ma amam bi ana wase wo da bi na wo de ne de ama abusuapan ni no ana abusuapan ni se ntesa na je so ono kokoben a ono wo hwɛ fans wo sidi kure ne nemu no won de ya anye dai ya amani bi ye san ko ni adaswa anyi fie ho e ma yesa akoshi a chamfuro ana mo san abusa ana wase wo da bi ntesa nto mbusa kokoben abusuapan ni se nti yakase ma abusua bia se na ade be ma no ana wase wo mema ni mienu mo aye mo masase asase no ana wase mema ni mienu ana wase wo da bi ma ne nan na wo fa mienu ana de mo kan nti na me bonyo so ama chiame ba akokra busam asemi wo bonyo so na me so ye ntwa so manso enwu se nya ade ko ba bia ene ko kan ba ye dai ebeba mu nti me dia me asase no me ko asase na me kan me ko kan me ma me mo enan ne de ma anka ma me abrampofo ma me de ena ma anka akwasi afiri so ma me de yen yasase ekadu no kakra se ekadu no ho asem ene ko kan nti wono na asase anu na wo wanya mu 4 plot ene no ma wo ma ye 4 plot na ma mi ne ja de de je se wo ma chi wo me nya me na me ko ma asem am nti me asam e kan nyina video da so ya ye video ni se si abo nsam nkobo obi adin ya me ma me fo nan no asase na ba akofo na ma me fo na e se ne ma me abrampofo aka ho dabi ono nka ho ono ne ma me nka ho dabi me se me ma me akoso pokuya ekuya ta ekuya ene nyanta o mo no de no part no mo tutu ye ma me akoso pokuya nko ade ma no aka kra se ekadu eno na akopri ene na me kopri ya ekọ ya na de na de abusua ba ko na akopri na utimi pri bi na ujabi ebusua pani uso asa ade adwembo ne kakra bem baby adwembo ni nim na wo za bra asam no kosi ye no abusua no anazma me obi a won na no obi a won na no nti ba na sa me bo o mu nyina amane sa e da na de a wo ye dai wo yi ni munyini se de o ba kan bi okro no mpanifo bi gina na chi no what because ko betimi de tumi ahye ne nsema ye de wo yi kuro mu mpanifo ne de ahemfiamfo mpanifo ne obi ani ho a wotan ne kisa ade a wo ye no wonkoye obi ani ho ene de mentimi ngasa kokobe mpanifo ne ono ana de ni timi ko ye ya ko koton ana me kasa kokobe mpanifo ne kwa frɛ no wo se wanya dai o ma nti asase ne de
maame abrampofo amone kwasi afrie mu maame mu de ni nyina de ni nyina e wo no ho ni ntina ma ni nyina da nafa afa ni ntina ma mu ye ntia chanfo ka say wo no na didi ete so odidi so wo nim wo mo ye dai wo mo de ntina ma kukura asase dumienu e de ma no no ete sanya tire mo den ene ade a we no a oba wo se ko frɛ wo mo no ka jala asase ne se ne de ama minti bia mo amo so me gi bi free mu maame ho no e bia me mamma akoma na mi nu ono ba osan betuo mu ka chen se ya de omono die nyina so aye den ama me kudwa de o mfrem busa na me se ente saa na me asase kura ye de ekwa ekadu enan ene ye de ama me te say in all na eda ne sase san ne wanya sase ne ma akoma akudumienu frot ma akoma akudumienu ene won ho sisi a mutie sofu mame prem 12 blocks ohini adazwa obia tie o ye ba ye ni dwamra na eda de onko eda onko ebe ya ma no se wo beba na ye be ka sem wei once and for all na de obi edi ni sabe ka eda nti wo ba na watwe waso nsa yididi a wo de wo kro no wunkru ba bia SOMPA cause yen na jama eda antre yenka ye de hintwaso ohini adazwa hintwaso ye betwia te no obi ehunu ne any smoothness level yes of mame premaini ye be ko hene ne ho ye ntwaso enti ye beta seda wo beba ne ye be ka na obi ate ne ho ase kire se eda ye to nkra so mpankomo ye tansem ye identify asase hu nsem ye die ama no kore atoto ba bi eda ti wo ba ne gashikuku nu a wo be ye henya ni kokoti nu a wa be ya watwon wusi ukrakrata ya dance dia ya authentic ya adan na wo de twadane edaboaten agreke kokode yesre su chefan ye muya enu tiri ye pesa won so pa na ase chinchira atwade a sabi ye se patapani pietu ye de ma emra ye de bewuru maame ampofo a wo obi ade be ka ho mama bedwafo abam me pa cha de am de ka ho ni se eda onhwe maami kura nka wo de ne ya maami kura nka ye enti onfa maami na sase ma no no onfa ni di na maami no ni obi ohwe no me nso me ni bi me yale nti eda onfa no kura kwanso na gi asase no eya sisie na wo sisie enti eno an se kwechesa media ha me ne kura ne se chesa wo mo kwotete asase no abusuani bia wa mo mama ne na obekọ mama ho wa mo amane wo mo behwe no Sovia no ebe Sovia no frɛ me enti me na mkwa kire me maame de anu no fa ne nyina no bomu enti dribla ne tete ya no wa ma obia amane de te ya ne se ya tete plot ne de ama no ya busuani bia nka enti maame frɛ ne se omra wo so beba wa ama edi 3 months me san frɛ no obeji odadem se me asam no watenti eda mra na fa akokura woton ma no no omra no ne nka sansa wadade ma na nche se na sabi na adwena sei eda so oba wa ama eno okoye enti di 3 months osamba ho me san ko ne kan frɛ wa ama eno odumfo bi de no mama me na me frɛ no ka chem se abusuapa ne kwadwa da agina ho agi asase ne nya ntime ha na adwen me ne kan no ka telefone onso ni wande ona nya yi me ne ka sa no ka telefone no ti frɛ me frɛ na wo hu me no ma wo mfa asem ya se wo so ya te akotomu ni ebobo be ti sha won keke mu yi patawro wase diri wa sa ko baya yanko ye papa Mr. Hansen Humphrey ewo Lance ni ani nkodi nkomo eja Humphrey ma he ye na pomo he pa cho me ho ye na nso he ye maame ne ye papa no bi di asem abedan ne ye pe clarification say 1990 simu ho 97 95 98 ena eda bi be sere o masase se okoye so anka eti wo mde ma no wa yeso adwuma no na say aduru say yetete no wo makotete wo bra busuafo ni mu ho hwe ma eda no atete afa e wo no amo a obaji firi wo mo ho no wo mo anya bi eda no ye friend nra no was that time no to asase ni firi wo mo ho 2 million according to woman so that time no kura no ne ento asase ti eda ne ye se wo ho krata wo de beba
what the abo ye say be kasem na ne ba se wo ma ne nkasa wa twende na dwane de ne ko ene se ye gye wadwe nchiri se krata na ekura no no eye de krata na tumi ma no authority sa se onyina so me entete asase no wonfa wo bra busua na anya ho bi and that's the friend is for Krakata, so basically, I think for Luciani or India, so it's in the only farmland, not one down into residential areas. Or say, Luciani away, so yes, okay, as I said, the moment, which is for farmland, it is still a benefit. Young check, my young check. And I say, the Namode, justified in Amman. But no means I'm a pay and got a personal name to Brabishans for no emotion. SOMPA FM. Krano ne agreement paper kire se busua no indenture ne krano obetimi agina indenture no so e dia kotete asa that when indenture no means tete asa want to be find indenture tete asa ase Mr. Amfrey me dance baby a wo dia modimi aduri a me de mahema eti ye dance bebre se wa mai enchire muti ye beba ho why ye be shada aba office me me difo aba ho ye dance e da boaten e na ebobo ba no o masori banu enra me no kasa nyina me di praise him waje so hallelujah sons of God march forward me frɛ wo zebra na ye nyina ye ntenase no me ni wo ba no ne ye din sɛm achi no wan hwe yi a na fe na ate akotom aba wo so me